Dear Bay Nanti na be to me aye. I'm a wukunu. I bet count. A couple 20 years. And only plan my jawa there. No, my many pieces on Untu some I was your force on energy. Nanti na wa adi ku ye die. Wagu ya wa de nu. Arwa. Amen. Akwabe. Ye nyado. Na ti say. Nyanko pa da roba de ateli. Okay, ye da na no masi. Enen so ho ayefe. Say there wasi wabomu ani untum so. Se sa na ye ka no. Sanity. Okay. Ene wadaroma ye ba be bonkomo. Nati. Se kwanda ho de. Kwanda ho. Ene ma menko na menko kra ye tiefo na afi. Ye mra mfeche so. Yarofo ene ye tiefo amohwe ye tie edi free echichiri ene mencheye. Ye mamu nyina kwa abadum Nyansapo kasamfoni so yenye so no. Yensesan wo se yesane na madwemba ekwan so. Ni nyina ne se ne nananom abomoden no omude omu nyansa achechire ne nyansa kwa so no. Eno ena ye ne animdefo a wo mu so timu bobewo. Ye befa won mu na ye bo won mu epono mu na afi wo mu je so yenso ye ba na wo mu boa mi yesane na madwemba ekwan so. Enti enne ya ba no no Nyansapo bi eda ho ena ye behwe ama okufu poma asante nwoma waboa ye na afi no yesane na madwemba kwa so ama monso monya bi eti kano na mohune dada idie yenko na entempa na yemfa nkomo no enko hye so ditofo aboni nyina no eye yenua dwumtuni kese a Ghana hanom a ebenyam nwom de a waje ntena ha na nka wati sekresi anase petrol ahwiegu fom na ejabo modene akusum ya Sarpong a eneni honsam agent ha na oda oyareda ya apaso nenso ne yere aso anasem senkrado a woton no eno enene ya bayi edu dredin a abrewapono mu na ya na yekobo na afi ya gi afutu edi free ne ho entina ya beto ache abrewa ewa ha abrewa Amen. minimsa watete ne eko ene ne eba efa dwumtini ya Sarpong ne nnwom edeyi ne nnwom ba kwa mani gi wo pa se ose nso ne akudu ebebo afa bia wa puiso sasochi boko benkuma asa ni fampa mamusuro bibia wa puiso ajinkwanu kamu idie edaya ebeyedi abwa eni yinwura na ware ensensem yi ne yare a aba beto dwanu mu ehun nsem kakra se wohwe ono ankasa wose afe apem ahankono aduoso nwotwe 1978 ana wohia ababa ye friend say maami tiwa a wo hya ase ani ni edi adwuma ono ane num nsem de okamfo ne bebri maami okamfo ne pa chese enye asem keto ne edi dwuma de aba besi ne afe mi bontofo wo yare mfinhia person pimienu nu adumienu nu 2012 no mu no maami kro ya ena oboaye ehwe ya ma ne hoto no no ene wo se ne yiri ya nei wode na asem eti radio so ne ade yi agent na sesa ne niam free Accra enkran wa no omote no ene onu momu ebe kumase ene ade a enti se wore ni nsem a wo kana se wone ne ntem teye no ache arwa mi pese bisa wo se wo akama mu ana Ghana mem ha titiriu no ede pa ne timi ma obema ene ne yire omu etimi jai aware Say yenia ye titiri die ebi kura asem hunu bia na ye jai ena se wo hwe ne yie mu pa so a trosem no kura ka se nye edwama monkunti ena obi be ja na yira ana wo kuna ehun ni eni kwan sa na numpo no se wo pa wo be fa wa de sa na enenu ayaye wo hui no enam wajapade eni pepedie sike eni pepe ye honi ye nyanti asamfu bia wo hunu sese be ma na bobra kakra bi na obesa amene ne bobra eni anye ye kura ye nche na okofa awarija ye bia enti asiye bie ni mu no ode aba ebra oba no sesa ne niema efiri nkran abekumase no na akoye te se emu ayete kanaman
okra na ekura na wo mu tie okay ekura ya nwene nam okay kama na okra de yewi wo mu nam ti biribi a wo mu ahia ye di agoro na ekura ekopagya dwom se ekura ti ma pe bi enya bi ne kwa ti ma efi ni o wo mu nyina age so ye nu o wasimi pehia ma hwo anko ana pehia ma hwo anko ana pehia ma hwo anko ana pehia ma hwo wadi wonne masam ho obi a enkumbinwe wakara dwuna ho ano se afne wabu yekasi eno wonso wasi ekurate ma pe bi enya bi ne kwa atimi efi ni o wo ma je so ye nu o eda wo hia be hia wo hia be hia wo nka hia be hia wo nte be hia wo no ma hia be hia wo ayegwe wo mu anu ensi kura o na ejina mo ato afem na wa kire kura baba ko no akọwe no na so se wo pe hia ahe ene no wo hunu hia okay e wo ha na ejina mo o teo e wo ha to da na kana ma so teo afi di ejina mo na wabo ninyi ebra no oba na free akra eba no no se bibia nha no on dey wanya no ho bibia ni ho ebetimi no uja be ma no ho kra no abeka kumase enti no wase wo pehia ahwe hu hia na no de be kumase ja be ma no afi so wone ne ma no beduru hawie ye no aye kwa ho kiri mu no na so afi wo pekwa bi fa so na wasai eko be me kwani obefa so a enya kona ko be me ninti obefa plan na no so koye se afi die wo kra ahenkura nti enkura atnase ya fa adwene se se die wo kra si ha yidi ene ye be pekwa bi afa so wo ba na yate ne nka na edwane eni mu kofa adoma undwene ho sa adoma na beboa na adoma no ye bekwa akose wo kraku okay oda oba na kire se kenkran ni wo mate ni edwane wo mu koto adoma ni ebetana ase dwine ho we die ye pa we die wo ba be wo so ni ate afa die wo mutuwa na se ya no adoma die yakoto ede kosen gina mo akomu a ebeboa ye na hwan na di adoma yi kosen ebre ben so ne de ko afedi wo no ate hwa na se didi ho abuba na kire anko yi ejaye adoma na ye di ato ho na ewiase no obi wo hɔ a wo ya ade a wonwene ekena die da nanim sesi a na wo ye no ana odwene ho eno a no wadwene ade asipi won kai se enipa ye wiye ye wo ho ye kan wiye ewiase awiye bibi awiye na wo enipa da sani kura no se wiase nkwa awiye no obi awiye wo ho betimi ewu ubetumi ayare wo de pa bi betumi ahwere ama wo afi na wo ho akyekyerew na yi ewurade mi ampa minie enu ne sese ama wo bai wone ne mai atwentwene ye bo a ye hunu de ye nye no wonu se be ma no de na wiye ye fa no de wati yi ene sese wote nka se ayi bawuya abire ni sikai ene wani ka chi ne wuduru okay enti wo ne se sika no so ka ho e ka ho ai okay e sika na okay because da problem you how you ho wa wasama what radio so kan enye ne na eba e ho da na wo siti wa agi wukunu efiri wonsam e kwan bebiri so no de wafa so wantimi antu wa na mo anka ho asema se ena enipa ne yare a ontumi ma no no nso mekere ne de ena wo momodi kọ kasa fanyini so akọbọ be ma otese kwadu sese dina se wo ni se e scanning tra ena am na sorry sikedi bidie okay sikedi bidie na ebiribi am wa na bra baba wa bi
Osi ni kununko fo ne nsensem bebre yesi awom obebu amane opeso odi obi court la kana msie no manso nye de o eye how ubetimi court ne yeso asem na kina ne bra de chi abeko ade chi wo ko bra ya mo atana wa abobe fo ese na awotwe se ne no asaba asem na ya mfre ya se to acheda sa de aheda manso nye de enimia na ede twem manso nti se bibi asi na wo mu adunu ye ho ne ye pache wo se de ti bia no ya ne ntwa so ni abebu mama ne menye lawyer na menye judge medini ne nko ama. Okay. Abro me pese ye kohwe ya Sarpong na nkasa. Onsa asemi bae ma miti wa akasa. Ya Sarpong no de oyare nti no nkasa ai. Nanso Bishop Panyi Dr. J.Y. Edu sokoba ampa yu ona ohwe no no. Wakasa wona so dem wo se da e ma ne mre se omani nsim bia no. Ti obisa na ba ko mienu bi. E ma owura no nso de nsem kakra bi e de atodwa. Enti mpese ye kohwe no ba. Ye ba me won sem bebra me pese me bisa wo ame no wayamfum so wa na warem san se wo nkomodie ma wo ba radio na wo ka no na wo ni wo krin na hyase a mo bonnwom ana ekire no awo nti e ba ya o ka se ene tranchen na hwe nkwada no ho no ne wo se ma ame no wo tena fie akra nto mo ho anchene da a wo ntumi nka ne kunu wo dia wo kunu kwa no no ba foforo tu kwan eko baabi eko be na ame no wayamfum so na warem ene no awarefo ebetimi asua bibi ana yenko ni yenko tie we mra ye ba maybe se bisa ansem no na afi waboy na ye ya no ya wa me gidi se praman na wo yire no no woni no wo emanan se o da so ya wo yire Debi onye wo yire woni ni jaye wo betima kan tama ni ni jaye oh it's almost getting to about 20 years. About 20 years. And only praman jawa there. Na ma me ni bisa se untu nsama abusuafo se oni na jare Aware na ngata main tunsa edru baby no e wa kra na ahe se de ntamusia ye no menkoto bible na mento petia soft drink ni petia na memfamra ena metuto sa ni mano fanta coke bear 4 ena bible ena ring ena omo je na omo boss umpire omundi wa head and tunsa man painful na asofo be boss umpire omo asuna asofo ena omo asofo bobo umpire kakra omo de ring no bible no na de ne ba ya uja woni na wade no so wonware no bio me angata de me jai no se me pe me jai no edu ba bi na problems bi wo fie sikasim bi free baby ba na de ho asema ya dendende ena me kache ni se me be kumasi ndi me ba weekend bi ano me ba Accra ela me start zano na yentemo ye fine bibia ko be du we bi no na waye na dwene basa on power dey review afi metia ne se o no so be kumasi ndi ampa me wan ma ye oban asiana obi ka chem so mere wa ampa na o jam kola ne nyina ho no ma ba o jam kola no on kran ho abakumasi wasesa da no ma ba wasesa ne me nyina afi Sabre no na 2012 yare kese no na emo na wonyare 2012 yare kese na jojo ye no so we see 20 years ni na wode ne ntamo tete ye saka no ma yare ama me ho to me wa yare ba ma ho ato ena oja won ena ko papa ni na wo ko kasa de bada ja wa betre kumase ena papa no sese no ze minya botrena obewe na waka bibia ma esi enti de bisi bia no minya botrena msio ena me sorry ore wo kwa me fi ko me ma ko bio oro do afa bibio
ono so amma bio ono so amma bio ena akoye sana ya dwanhofo su saya dwanhofo su saya no wo yire bo wo charge ena no wo antenna program no se ono onya wade ono na wo ho na odaji no obetena ho wo hwe yade na na aka che se won tena fie na de na ba so de fie nti ma wo maha no no ka so wo maha oh me grandson o can me kai be se chino a chino compose se me kai ni se mo kan bi na obi be bi sa se adentina wo yire no ho heda nya no papa no wo so akwakan kire busuafo so nwa no bi o asesa no normal bankran so many years na wo yare ye no adentina wa ma na metena wo ho na tiwa na ma na betena wo ho ne menamwa me ye no ene ekwaya mabrabo akoso no ayetiwa na oso photo me ndi ni me uze ya me ha believe so ho ma oyi obi ka se tiwa ajewa free oyiri nsama de na wo beka oh ene nipa no ni munti na o kana tiwa asem de gofo bibiri nim mo de wa di o mo nyina be yina no se o kamisi tiwa anye wo nware tiwa David ba won nsama Yesu Kristo eda sepa Abewa video no se wa wo hwa me bo ntofua na yakọ yewra ai jewa du na ebisa no se one tiwa atwempena wo se da bi tiwa de obi a onnimu no e na obeka sa asem no tiwa de one ne ntwempena wo te se ne ba e na obisa ne biem se oba no wone no agyae ana e na wo se o ache ne yire no ai ne wo bo no kwadi wone ne agyae ache kura be se mfinhia aduonu ni e na jewa bisa nse na wone ne agyae a wakotu odi nsa akọ busuafo e na so wono nyansa wade na okọ wade yo wamfansa ne kọ wa no ese wo motena ye na che na okoto bible bi e na oto kawa e na wo mo de share no amware nti nyansa bi e na odi ko fie se bi amede kwa akọware no enti uransam ni key point de hia pa na owura ne tu dwa no enie ese asante amamra wade Debi de yewra sapon kan ye ne de na esa asante amamra wade nim ye de nse ko hu abusua ni ejadanta akonta we no ni nyina bi nim wo se nyansa na wo de koye wo no awe ye honte ase e no share ni ka sa e no to bible sa e na afeyi no finhia bi no na wo kan wo kire mu se oyare imre bi 2012 oba JY edu ho no ne ho to ni wie ye kire no e na wo bayi sesa ne niema efri Accra efri ne nchen eja nkwada no ho ma no enti ya sa enti ya Sarpong chema ono kura ko bo ne yiri ye ne wo bo no ko adu papa amane sade ne bana ye ni enti wo se free ho no no wo mfansa bia me hu se wa ye fansa wa mfansa ne bae enti wonu ni ho no mu biem wo tene ba bi se plan wade ne ko ya ama sa enti mamimisa adwa we no kura no eye aminika misa eye aware de yewra yi kan aware no ware ababa yi anya aware eye mpona twen se trosem no kura wono wo ye nyame nyum no wo bo trosem no kura se se wuhu wo baabi na wani gine ho ko hunu na wo fo sa ko bisa na se sa tuni tirade sa we ni nyina wa anya bia ba enti yem se da bra asaba okaka kire oba no papa no kura papa na enti no cause wan kasa won sheda mafie o mafie wono ne mabonte enti asesa niema kajeti awade ya na ba so okay me nso mi tie ne sa na madwe na mse na se ni we dia aware bia ni ho in the first place no na de che ni se wone na tena che awo mamu nan wo ba agi ye ho tu awade de nyina na sa boje mo ho ato okay afi yemra finhia bionu nie no se wo sisa na me free be ma nche a wetini aka se still ase mpo no se metiwe makofi akoye mere ho ade ye gina so dem na me yira sesa ne niema 20 years wakọ no o ma me nchen a
eja nkwada de ama me ame so me nkwane ncha abrewa da so ya awade biem enya awade enya awade ti se nko fa amamre kwan so kra na nka still kese enya awade wodi ne ntam atinsi aduru ya asam ketwa afi ba akokore ya asam ketwa mra bi wo kra am se bosumi nsia se wo yo ba na do ho kame ukunu ana ba ma do ho kame ukunu aware ni ho bosumi nsia na nka mpese mfinsi aduru no tesa aware no eni wo no de di kan wa mafia meye amamre ne amane se de fafata mu bi enua na modom ho no maye mo ade wasa tentam finsi aduru wo sa fe wo sa be ka se ukunu no okay abrewa mame nko wachi na fe asema mi bisa zane ye kohwe mfonyin mame bi se obiem abrewa se uni ukunu ye adwuma bomu na obi abeka ho utie maame ye tiwa na damfo fa ne se ne ba one mu nyina one oni nyina ne tena da ba akum ewo Astown eni ade ne kunu ko fa ne bae na afeyi no eduru ba bi na ase awo nti no se ukunu krampo na si jae na ono nko ane ababa afoforo wa banye adwuma oba eni bema enye ni nuane tiwa enye na busuani ne no na otu kwan ya won ne beko ba bi obeko anwum so omtutu kwan no ne na ekọ na oba uti fi no abrewa ho no oba no ye mfom so se oye sa ade na na ase na ne kwan so anu no ana gidie bi no nyaaye oba no oye bibi te se midie minimu se awade na no ware be ma no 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 okay se no odo pa wo ba wo do no kunu pa na komemu no won to no ma wo ba afufuru bi wo nya no fa mo wo ba afufuru bi da monam ye mu utu kwani se bokwala mkwaje da ba akwan nye mu mienu na modem sata mutu wo fi obede mu se won da ba akwan intibedi de mi hunu no se obey wonu ano awade no na nye awade a wo wade ne waye na nisuo bi kwa waye na nisuo bi kwa wo kwa ye wakra ma no wakra akwantu wo bu ko ye no na enumo denti enam ho apaso andro ayakoda na kana aso no akowia na nawe owiye no okwa no si me wakra me di kai no ya ba be si ni pa no ya ye kama me tu ye bona what dey ni shi okoye afedi na ayiwe wakra de wada de be chen ye na mo guje so wa na be wie wo si mo hwe wakra ma no wakra ukwe no wakra na krama we wasu wonde ahomache no sori ko eni krama na hawi nam ye ni krama na hawi nam ye ja okra de o sori dware me pe bibi me ni di ye eni si kwa so na se wakra me ko no akote ko na afiri wakra ohia wakra na ebe ni wehudi si ko wakra afi na aba no osia na wo ba no uti se ni ye ebo mi dini wo se na uja udini wono ni yemo you be na ebo udini wa na eja udini ho edi a uja na wono eni yebo eti no obey sawade ni se ye ya wono a seti wa agini kuna mpa na seti wa na agini kuna wono a na di agemu di ametiwa okay nwa nkasa ni waje mu di ametiwa na maintenance yese watimi atena simfi aduonu na wo sa akokasa be me yi ni kundi afi ni ti wa agi ni kunu waje no anasa afi no woje waja na man dada ya tese be me wono woni awirehemu bia wo mu won kai de bia dada se wo kura abesori aba no se wukunu na abedana nchen ana abenu bibia menedi ya wo yadi ye nyina tiwe ya na hwe no na hoto no ene yadi yasena be nyina wo noa na saate no ho wo ba no na wo no ye Sarpong na nye wo do awade no no wo do ni sikado enti no wati ba wo mu ya sika nka odim ni ka wa ba ni abere den yenim se wo ba wo a
enkacha bosom miensa de obi wonom kra na bosom no aye bibia bibia ene kra de se de sia obi a wo ya bo na wotwe no aye de da na ko sim niema ene ade na woni ukun ne bonyo wo kra na so botena utie ma ame ne nso de TV no so na ne ne ye de wo ka so otonye mo beto pa na wo botena ene ti wa no nso bo auto ena ukun ya sapon enso ka ho na se ga mo miensa no mo de ka ho a enya asem keto akra enti wo ye na edi bosom miensa no ho anye den wo ye den ene na ho no ka ti ukun na dwo to ye den ma so a obi ba akokora be ti bi akoto dwo because hotel na mutu kwan ya ne be ma eko woni nam wo da ba akum wo ba wa da akora bi kura fana kan no hwe nam da na mo to monyo enti utusu se ono a na toto ne ma adense a wo jan se etesa se ti wa fana wo jan de ma abrewa mami misa wo ye se wo hwe se de mami esi kasa no a enye gidie nso na hu nsusu se bia onya gidie pi e de ma ne kunu no ene ohu ni se go se wo fati wa se ni nua keto odi na chi ene ohu se ti wa ye ni nua nti se eya mpapo se de na ye kan se ti wa agi ni kunu a wanzu da se bia ti wa betimi ayesa na ni kunu no e betimi ayesa unyi ni se bibi nso sa so so onya gidie se ti wa ntimi nyini kunu ni mfi adueni ni oyiyi ni ne mese ni be ma nche eno so ye okay wa firi be ma nche we wa adwene se wonya de ye wo pe ena ofiri ne nche ena wokọ di obeye bi enye wasem so obewu o so obetin o se wo ware tiwa o so oba afoforo no wokọ ware no o se di ani o wo nwene nkọ o nwene ho kura ensi aduani ne se yi a wasade bum ena wo beka se tiwa ajibuku wo ji ana awaje okay arwa mayenhwe we nso so yewra ya sapon owo nuama minim sa anya hwe kra mate ba akonka edin na wo se mimitie yi me yare a me yiri ni honom na onuaba na enye me nuaba mom na teme ho na ohwe me na madamfu bia me ne ye adwuma na o beteme ho ahwe madagam ni ade abro ne kwan so no ewo musa na wo nuaba no wo nukunu wonu ne kuntia obeja wo se ko hwe nuaba ma dabi ebe edin ko onu su ja nu kra ra wo bi so kwaji ni wo ma enu wonu wo kunu tie wo befo akwaka wo kunu wonu wo kunu ho ana se wo tu afiri wo kunu nchen no wa ba wo okay sa de ni ho ni yo okay baba be hwe wo de ni be hwe oda kuru bi ni wo ko na enipa bi so wo ho a tiwa ni ye sapon akoye Yesu ni Mary Magali se ja woman for mpa ye bi wo ho ye se ye nim so ye gidi fi se Yesu na na ye akere akoye Yesu ni Mary Magali wo mu ya adamfo tache so ne ye nyam tena nyiku sa na mi gidi se sa do no na abehye tiwa ni ye sapon tem ebi kura ebe odi hunu no na tiwa yi wa ho kire bi mu a emu odin pa na dawro ma wuso nu ena ja wo boa na onya ba bi si mpenifo se de ye so de betiri hunu dwomu na de ni wo wura yi de meneno a nso ba no pempo na me kasa na nsia me ya de Appiah aboa kakra fa se ye nyina nkwanta mpemeni nso hwa na ye nyina pe enti minimi ye se tiwa no me de minyimi se de bibi no okay na emu gidie anamon bi na wo echi okay gidie anamon bi na omutu yensan hwe obai se wo de ekoso ya abusua ni nyina me kire ya sapon abusua no omo kakra a wo makasa ne de obia wo mo kura fe de wo masini piesi neta se ne ho to na wo nwa atiwa yo edenti na ofi se abusua ni nyina wukunu abusua ebe kase wadamfo a wakofa na ba wo kura waboa ne pen wo se ne mamienu wo mu nyina wo na ahwe adwade wo mo tete wo mo ne ade eni wo mu nyina wukunu abusua fo sori atia wo se sa wo ba no mum na se woni ndi bibi yakura na ne hoto na wonwa no na kire se wo ba we ne pepe ni bi tikuru mu ha na wo kwa fu
woni maame bi ko beede maame ya tidua bomu kama bo apema pesie ama ko ye dini akoyi odiwie ya wo so ado mu brada ade esakura maame ne kan wo se wo mami yi ha na onya pon be si e maame se wo boni nua mani ko ya bi de ko beede adra wadron che ni pa beede fo mi nsakura me de ko ya ade no sa wo ya ade o wo yiri tirimu ya adwuma woni an se ene mekọ akọpen ne kyena me de na ko beede fidi ade ya kyen ye wo de ne ko ya akọ yi do wa bo apisie apoto me ko na ade nkunma na aye toto amfa media apisie no akọ yi bai obetan apisie odi abomu yi bu na awai odi apisie bu na awai mami ubombo ntena paase odi ko mu ani bidie edi kakra okoye kakra osima mapon ade na ebu kwase ya no minu edu ko ya abekanfo wa nti me di wa me kan me man ka kire wa me di wa ba na me de ubu kwase osima me ubombo na kire wo do wa ubombo na kire wo do wunua no obo pem ni tidua bombo e pem ni tidua bombo ye de pa na wo ma ba ko fa bombo wo ya ntena paase bombo na ntena paase nti ubombo na kire wo do obomu na kire wa do okay nti abusuafo na wo mu nyina dare ye ho se ye suppose nyankopɔ ye na dom na na ho tɔ no a won ware tiwa bomu na kire na do na wo ba da de so wo so wa bomu na kire wa do ntena paase okay tiwa wa ya ade a wa ye enye ni nue ya na damfi na wafa nachi de se kan wo nachi yakofa no abetena me no ne te da ba ko me ma me fie yete wo ye kura me na maboa no mahwe wo se ya mpase ne oji ni kunu a abrewa ne kwan so anu no ntin na nkati wa ase ne yiri kura no wasesa ne niema na wontumi ne ma me nkodi nkomo na nka won siesie wo mu ntam na wonka wo mu emmom finhia be se aduonu ni ne kwan so anu no ti wa ya mfom so sama mi meka na sem bebiri wa hu se ye wo nipa bi a wo sei so no akotena nkran na woni be me bo nwom na ni di na hata na be me ayi obi a wodi mu wo be na kura ase a ne mpanimfo na ebusun wo ho ni nyina no wo mu ya obi a o woni nam wo mu so obi a ne nse so wa obi a ne nse saati wa wo ke wontimi nkokasa abebe ye ni kura na susua pa se wono wasesa ne niema firi ya sapo ho etinfie aduo ne no wote ho saa wonfa abema bia ya wono wo difficult free nkran ebetre kumase etinfie aduo ne na wonko obema ne nche nti wote ho saa okay ananse no wono wo wa yireshebu se bema de wontena ho saa ekopem se wono je wa edu onye nyame ni wo hunu ya Sarpong shebre odi nyankopɔ odirim gidie mu na ehwe no ya sesi ye hwe se ye Sarpong obi nyankwa ana wo nyankwa obi betimi esiripi se wo de wo nyankwa ana wo obi nyankwa bibi wo hosa da bia no de menti bibia asa na mehwe bibia asa ena obey wo ma wo homene so asanta wo de call wo yerepe ante na ahui ante na anu a wo de waso awukuru onimuonyamfo weyi akohwe ho birim se ti wo agi na firi wo nsam ante na anu wo ye sunsun bi a obetimi ya chim
ti wa adwene efiri ukunu no so na wo akɔfa no wo yesunsun bi sa David. edie bɛn na ante na abetumi ayɛ ama ukunu no abɛka wonza. Okay. What do you mean say? So pagya wa waresem ekokoduru ho no mo a. Na ese ni gua no. Aware edu na akọ ho no mo a. Minyi ni se mu bese 8 agina. Ebi a be 2 pe na ebi agina. Cause all the makọ ade a. Wono ne ho kra de minyi ni mama efe mu ho na ya na bi wo ho kra da no ani esi. Ho de wo de wa waresem koduru ho de a. Ese agua no no. Agua no no. Na nka meba obate waduru ho de a yenko yanim. Na mimisa. So entina oba no na nka ontumi enkosofo no ho me ankasa me ne sofo adi nkomo kakra na enye nsem bi ne betimi ya to afidie so asam ne hya ase no wonim se ne hukunu yade ye no sofo ye no okọ mfinhyia mpem ye ndu mienu no e na okọ ya obo a ye nyame hwe no ebo ano ma wosa hukunu yade enti sa atem ni nyina no na ese aye no fe kopim se ne ho to na afidie wosa asesa wo ne makora no tinanka ontumi nkosofo no homum na onfa nkoto nanim na onsiesie ko matese sofo no kra aka se omuno na onfa nkoto nanim na onsiesie se se odi ba aka se fidie si we na me ka kiro se oba no na nya ade ope be ma no be ma ni dini eni bi ani sika bi na be ma no so de owo gidie we nyankopo mu nti obeho aho a oba no eno na no ode te ho na bire ohunu se wayade ne saabire yi se de edu osigina ne ho so ne ade no e ho kura nya na kono bi na ode akoto bi ne senka na odonukunu no paade a se be me kura de nko onye hwe dabi be me de onye hwe wo no asesa anema ko wansesa anema na ate wa ukunu wo ho wonko be bia ena wuhunu so se wakoto se woni ti we ya eda wuhunu woni no wo kwamboni woni no kwamboni su ba ade mi pemi kuna ewura me se be fa wo se be ya adwuma yeah am fa se be ware ti ma beto so kra se woni wukunu da me gba boso age mi kunu mama so enti wo ba ne de me de minim yi se sika yi a wote nten ya na abo ni ninye se sikente se eni ekuditi wa de bi no mo enso kan se ayem se eye ne se de papa ne drundi bia no wo be firim enti o hya ase anu ayi nanim ntem na o na ye yere na japade bi wo hono mo a ye de ama no enti na o pri sese no ababa we na dwene ye wo ho nyina ne se papa ni bi enti na japade ye wo ho bibi bia e wo so yi nanim obi ehun se ni kunu na abusuafo kra eduru ho aye ma no be yikunu enso aye edu kuna wudi a japade bi ye wo ho no wona ye de o be fa na ne kan no nyane kan de ode ne nam ante na anu hui wono ankasa empire dodo sei no ne be me yatanase se wutie bishop ani JY edu a edurumre bi kra ma na wo se wo mo ya akomkye akwankyere baaye no wo mo kwa asie ye kwa ye ne nyina akonkyere na ye na wotwe miensa wo se wo mo do ye frutuo e ma be me wo mo ye de ma no obe ya anye ti wa mom ne gina mu eye akomkyere no ena eyi yasapo nua e ba bi enso ja na de kyerɛ itikyeni ebetena so fio na wotwe miensa a wono nso yie bi de bua ne nua ya wa wo so wo ye wo yere no ye hu e wa akomkyere nase na wa anye bi no wo se ya asem bi sa ye misa oba no emfa ma no na oba ukunu eyare wo se ukunu yare na aduru ba bi a ye se ye mfa yefunu nto ne mfa ma yarefo no na wa anye nye se bi a wo yare anase bibi na asi ya na wa anye na yenkoya amamre no ne niema bi se ne be ya be ma no beto no no wa nyina mu se oyere no ene ye beka na obi so se bisa se so ya sapon oni abusuafo
anka na maami obetimi di akoto ya Sarpong abusuafo anim se mi kunu kwan se ni se no de me nam so sense wo de ba media mu nana Brede de mi huna ne se oba no na onno be ma no wodo ni sikado ni se bi ediri bi se ye Sarpong yire na ekoro na ne ma no nso so wo mu aboa ye maame na edi dwuma ete saa no so wo mu ya anya de ne ma na anya de efi say mo maame de ikwe na wo se mo ka mo maame se de bi maame me de na watara we ye papa yi e de ne kese wuku si wo kwa akopepere wo ama amanfo nyina ate the same pii enti no wo be ya brabo a wo bo ide enye okay ye Sarpong no busuafo kora no wo ma ya de se you be a kora ko mu kora nke ye mpere ko na beti asi okay abekasa wa Auntei na okay what you free be man chai mfie du wo wa nkobo abusuafo bi ama na ese bi e mikunu ne pamon me what you be what you ho no ase na ne be me wo yare wo kora woni ahoden ya sei na wo kwaka se tiwe ajuku e ho no na mente ase se ne tiwe ajuku senka woni ma enko ko je wa edu ho so woni se ni kunu ho hia na de anka ho na wo so de koto nani se bia pastor we ru ame mi kunu mi ma no ho nyina de efire ni se tiwa waje na firi mi nsem ye ne na be ye adwuma woni ye be ye no afi de ekire kura de mi kunu kura wonhwemani woni tiwa ya tiwa dawroma hwe ne siesie mi ni mi kunu tem na yade o yade kura mi nya kwa ametana no okay de na yes wo ye no okay na Auntei na wa ade ko ye de wagu awade no wase no e wo kura wagu no se wo kura afi de wasa akoka akiri ene ne kankan cause mimi nua waye adwuma wo din sa na me ba waye adwuma wo din sa na meti se ne yire de nati wa mebo me mama ne sese ni se ne ko do na ko tena radio so a enya dia sa wo ba me support am aware me nua ne da aware me ba ne da ama na ayeyi e wo ho no enti no na abrewa ma mimi sa we na afi mimi bi sa o ba ku mienu bi na ye ntu apo na ye nko e wo ho no tiwa na busuafo na ya Sarpong busuafo aka sese no ho to no kra na ya Sarpong enwa no ebusua abrewa obaji atum sa eye sese mpo se ya Sarpong ho to no a na wo ka so obe wa tiwa be e wo so wagitum ana mo onyi ntum kaneno ne empanimfo to dinwosi ade ami nye ye yesi maye afi na mi be ye afi de se busuafo age atum se bo a wabo be ma no onware no be ma no onware no se wo mu wodo asem bi hye ho ampade a obeti obeware no ifi bi eni ho unyini nso se ne se koba saa na wagitum no wa ne dia ene na dia ne yiri ikan no kura bi wo nse nye okunu no me no emo amaboa no nti na abusunye gina mu se me nware no na me hwe no ma wenya nware enumpo ena o ne ho kire no a wahwe ni nti wakọ ahokyere bi mu a obeboa no na efe se adamfo a ne sa nua ne sa wabetena me nchen wo ye nyina maso mu wo ma na me no wa ye be ye adwuma na afi ko wi akiri mu jimi kunu se enya no kura aba ma so obe wa no age atum se wo wa no won kan na akiri kura efe oba di kunu be ma no nso ni yire be ma no so ayade akwa hu hihia mu pa ma obe ya boa no sa no oba me kwa hu hihia mu a waboa me se yi ena de esu wakum fakwedi eyode echana wo bekum mpanim me ena de me ho ye meden no ma anware no makọware obi foforo ana asabiti wo se de me china minu de bebe akiri nanti won aseda foforo bia ni wa mpo obetimi di ama ne sen se mewa no se waboa me ndi woda na se a
na wokwa bibi chire no so obetimi asa akọfa nse bra na bebo ame nje ne menwa na preko o ware ne dia ate me tu bi ne nyina awi wa yi me asipi to nyina awi wadwa mawi ade na aka bi mti me wa na mfumso bi ani ho na se wo hu ne se eba sa mfumso bi ani ho so ni okay se no na ka so wabo mu ne kire wado okay ye fan hwe mprempren enne mafo na ye nsore so re ne akoso ewo tiwa ene ya sapon yiri ene ya sapon na nkasa ntema ekoso ya abo ne namfo ni bi wonu mu a otumi gya na damfo ba a enya akora aketoa me konhia mu me kwa asore program ye kwa ha ye kwa nti ya akono aduane ma me kunu na wagya no e de na ma ni kunu ofie abroa unyini se bi na asia we de nam kwan foforo so a nei bia keka kwe e ya na mo wo se ne mafotu bia mi nua panyin se wo wa IPT wono ne maame na maame di ne na wonu wokunu ma ne ye adwuma wa Akropon council na wo mu ko ho na wo ba bi wa Akropon ho na me ada nyi ne ya adamfo tare efre na ju nyame minua ne nyemo no kane so de wonyiwa na akofie akọwo wonyim na wo be wo no no ba aha apetra pa ha be wo maame ho wo ba no odi ni kudun se oba no won hwe no ma no na didi mu ne ade minua ba aye no be wo nta ne te senta ne de wo so wotene fie ma no ho chine kakra be se bushim be se enu ni nsine mu okoye na ni kunu no obe yenyu wonne ne nyemu a wo ya wo kra e ma wo bei ebe wo edi mi nua yi twen kra ma wo mu di bon kokra ne wo nyina ne be me bon kokra ne ye fra na joko ni nua ndi ajoko edi oba no so di adwo nyame ni fi Akropon enti saa se wo na taasi pa na ye sapo yiri die ayese esine pai wo die ma se wakofa no amana dadwa dabi na emmoa a wode aboa no ya wo a wo na wo sie se wo ye yere se mfiri wo wantimi amoa be ma no na ebusuan te sa akoya ade sere kura se be ma no ho ba no ye sere se wale no na hwe no ko aya sabia na abusuan be ka se o ma te sofo bi o mo de ne ekọ ne ho enti se abusuan so o mo de ne ekọ de amena me ye yere ene ekọ bia so me so me ekọ fie ekọ boaboa me niema nyem na me ka wonu mra kwa na ka o te asori fie honom na me se enyo na o kasa o kunu kwa ayare sa oba na di ni kunu kwa ayare sa satem no bi abusuan se ye mpre mountain no e hwa na okọ abusuan fie wakobo ya sapo abusuan fo amane mi kuru ya nam ko ye na ni nua manum so mo ma me ntena de wo de akoto abusuan panyin anim sofo na emu so wo de ato nanim we nyina ama wate ada se ha me kwa na ye pam minti mate ada na afi de radio so na ade aba beta then say we no eye futu sam ade man nenne mafo ayaba yesu ukura jame ukura nanka nya nanka no akogina baabi akase mihunu ya anka seyi se wodom kura na afi de bibi aba se ukura ne woma ene bibi nti ne hawa yese sotoro ema entase bobi wo ho bi bo wa na ukofa we nu eje no wanya baabi afa anko se ja wo kwa ante na ho se se obeka na ukura bomu se die beniu so we ni nyina ye eyi a enemafo ayaba e wose yedi tu ye hofo se wudi ukunu eti ho awade ma wani nkunu ho na ne yemu komu hia wo yade a wani mere se ukunu yade no wajapade pa bi firi wonsa entra ho nye eja ho nikunu ebu ho be ma we de me kan obeti de meye bia ni ho be ya no de hwan me de bi kunu de ma fa no senwa so ebibi beso be san wani fifiri pa na wusu ti maburu fantua hofo fantua hofo okay fantua hofo say obey wotena ho
ni kunu yi ho obi bɔ no dwom sɛ kokuya nanse wɔpɛ ne yere a wasɛe ɔkɔnɔ yɛ aso pini kunu a wɔnyɛ sɛdeɛ ɔtie biara wukunu na no wade te wɔ kama yi sɛ ɔhaw bie ni baabi a okay abra yenye ne nsɔre na yenko mami misa ba ko mfamfa ne ma no ho eminim sɛ yɛse wɔ ma wo mamu nan sɔre ya sapon ɔne ne yiri edia ɛsɛ maami ya sama ɔkan ɛsɛ ɔma tena sɛ buru mfinsi aduan na ya ne akyiri ɛsɛ kwada nan no di osakra hwe ɔbɛbura aduon enti sɛ aduonu no ɔsesa na ma ho aha ai enti di osakra no bura aduon enti abrewa sɛ wo hwa nkwada nan nti asam ne bae no ade anamo no mu nso tuye se ebia ye maame ne ye papa tie no wasesa ne ma na waja ye papa ho ye papa nso se be wonye obi akeke obi obo nwum ma wiase Ghana nyina ne ade ya Sarpong ne asomafo nkwada no nso anye wo masede se nkwada ana ye mfom so mo ye nkwada nti se emma ansemma ana wo mo ye nkwada nti no ye mfa ne ye nkwada a ye ne sei Uni misa Ghana mrem kura di mfie du nwotwede kura wa ye panyin. Enti wote wana ade na echi a no wo hu se de wo maame yi emmoa. Ise ade bi wo na se ba fie na aibusua no. Mo anhwe ni yi a mo emma no titiri, emma ni titiri. Mo ni beti amo. Be makara a kire ne ba nkire ne ye. We amuye se mo anhwe yie papa ne daatu wo se tim ahwe ana ne ma no kora na mo so mo kɔ yie papa ne di afa mo ho wo de kwa asama ado a mo twi mo ten ne beto ye pe mo nyina mo nya ahoto ntan okay na se fa ba bi nkora no so anye wo modwuma yi wo anye ye dwuma kora ba me ne wo de kɔ hɔ ayɛ dai adai wo de kɔ hɔ ayɛ dai we ya so de ka bunya ye ni akra ye beko ye ni no beko ye papa wo ni akopa no cho ne ya kosofo de wa edu ho ni ni ye de nkotodwa akogu fom na maame ya ka maame de bi ti na ho de nsi ho kra wusi ho kra ye mpene na mo antimi anyina mo papa echi na mo kogina mo maame afa na wono wo ya de kra obi dum no sandi ni sika no makoyi ni modi mo na mane na mu ye wo ye no 200 5000 say ni nyina edu be na wo say ya Sarpong se sane phone no no call register sim no foforo e ho na wo ntimi nyi sika bi tiwa de ma tiwa bi no mbo na ba so no ba pa yare ye ne sika se mu no tiwa na so camera de ti ni so na o sresre sika se enkrofo beboa edin a wo manyanti enka ede me ne be fese nka wo ba no sa atemu wo a wukunu ka wo be so camera tiatiefo mi kunu ni ya Sarpong o yare se de be hwe no kra mu onde na nka wo mu ni ho no kra na nka sa na yiri ni go me no kwasem ni nya asem we na aba me de metuo nyina minim se ya Sarpong ni kunu ni yire ni tiwa asem no kwasem pa na me ka cha brewa because yesusu a ye ba nyina no da bia tiwa da bia oni tiwa tinye we ne ba ya enka me de minim se tiwa akra no e na ye ne yire enti nka wunya akwanya be ma ne da from stars e wo se nka wo di ba bontre mu obi abehu se ne yire no wo ye happy for fun social media se ne no ane ye so obi enu abebo ya Sarpong di se wo yire no ne yire no na o yare mu hieska onye tiwa ye na mpa lala onya kakra o de hwe papa yi eni ade enti ho no nso kra maame no nso ho nso wa mono modern ne ma no nso amono modern na ante na ahokora a wo kui e de enka kwasire sika ai mikunu ne ya Sarpong eja ebi odan modern ante na boa me na amanfo mo ame anka ante na be boa ma boa me wenya sika pa de akohwe na wi akora asa de so ante na amasa ye mikunu bone ye wi amomodaroma momma ne nkosi sofo so no mpa che o mame ai se ne ye yo ene ma na ya bande be me na kakra no wenya ka wahye be ma no kra wonto ne manyine ne yire no na busua nyina enwu na enye wono nko a ne power kawane ye power pa ma emano jo wo wa ni kunu ma me kra ba ho be pa me
Nessa. Okay. Meda sepa. Ewura baako ekasai ewo kasafidie aso antena. Na nasem odi tu dwa ye mede pa. Okacha antena se. Ma meje aware no wo ho. Me ko ware no wo fie. Owo abusua. Ndi so se wontimi nware me bi mu a. Onko na busuafo ho. Na onko bo na mane na de asi bia na yenkoka. Enya ha. Ena me beka me ne me yere. Asem. Aha. Nyansapo kasamfoni so. Yemfa bi nso emfanya afutuo ne nemafo a eba aware a titrumana mompe bre hihye mowre gran mpese be ye aduane da bia obi na eme aduane ma okunu kakra saa obetu ani no na yesi nwanta midi ene ebusu apani owusu aduom yema munyina mo ene hwa ya no age ahene sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya